Nyame ɔnsɔre ɔnkɔyɛ pɔmayɛ ɛwɔ Yesu ne mu ɔkɔmɛnya yɛfo ɔkɔmɛnya yɛfo ɛyɛ twɛdi akɔnyafo ne po ɛyɛ ɛyɛ Awurade nkɔyɛ pɔmayɛ ɔnkɔma pɔmayɛ ɔnkɔma ɛpo ɛmayɛ ɛwɔ Yesu ne mu anɔpo biara yɛfo Awurade ɔnkɔyɛ pɔmayɛ ɔkɔmɛnya yɛfo nyansare na yɛdua Nyankopɔn ɔwɔ nyansa na ɔwɔ ahɔde ɔnyɛ ɔpo ɛmayɛ ɔne yɛ pɔmafo ɔne yɛ pamafo ɔne yɛ dimafo Awurade ɔnkɔmayɛ Awurade ɔnkamayɛ Awurade ɔndimayɛ ɛwɔ Yesu ne mu ɔwɔ sɛ n'adɔmpayɛ adawa ne ti ɔmpayɛ ɔwɔ sɛ n'adɔmpayɛ bɔɔde ɛwɔ Yesu ne mu yɛsɛ Awurade kɔyɛ pɔmayɛ Awurade kɔyɛ pɔmayɛ Awurade kɔyɛ mmɔfra pɔma wɔwɔ mprante ne mmabaawa kɔn biara Awurade kɔma wɔn ɛwɔ Yesu ne mu ɛwɔ Yesu ne mu asafo biara ɛkɔ a wɔkɔ Awurade kɔyɛ pɔmayɛ ɛwɔ Yesu ne mu asafo ne n'ahyɛ wɔn so ɛwɔ gyidie ne n'ahyɛ wɔn so obi biara hyɛ wɔn so Awurade kɔyɛ pɔmayɛ ɛwɔ Yesu ne mu Awurade ɛdaba se sɛ wɔtie Yesu fɛ ɛbɛ ɛyɛ adometi amen.